Eko. Abusia me samu akwa ba Ghana TV so. Every eye na hyase no. Me ka kire say da biara da de be koso biara de be bro wo channel we so. Na ene so ye 14th of October ene eda etosu mienu e wo Barima Asumadu Sakyi. Na otosu mienu nya ne ba bi ko ye no. Na eyi no. Nene ya tuli di Monday fasting na kasa na eyi da na kasa hyase. Eno akonfo komye. Ena no panananum ko ban mu ekoyi apaye. Na wo hwe ya chi a eyi na kasa be koso. Enti se ombre bebre de wo be ko na enu ma e besi na sabeka mi.